Say Ashanti region, 47 constituencies. And to share say Ghana, 276. Now 47 one region. Just say you crimpa. 5 northern regions in the 56. And in fact, say Upper West 11, Northern region 18, Upper East 12, North East 6, Savannah 6, and now back Bono Honors 12, but it's a Greater Accra Eastern, and almost so woman him. Greater Accra Eastern, 34, 33, okay, thereabout. As you know, you can't want you didn't kunim Ashanti region. You were numbers now. Ntino the nke pese ye di ye bia no ebetimi dia ye I see nti ni nyina no gina se ena nanom ka se praye owe o ka bomu a iba ko die bebu ti nyina ye nkamom ne support you. Yes sir ebebo apa chairman be ban say na ade chairman na ma sha se free say we say I mean about yen kind of say I mean, about saying Diana, we don't know so there, but why region a Jumabi, Abia behind the scene, you who say enough, or Ashanti region, just so called national. Okay, me that's it. Michia, in your income, Michia T4, you know, and can't count to so president, and then nobody a chief for Nippon for Mobuani. The mechanic said. Party in your dear church. Me joined NDC in 1992. Wow. Yeah, my branch Akoma. That time no na yen toaba. Na mpanimfo no hwe sebe wa honfama na sidi hosi adwuma na yeso wo beyewe. Nti tempebre 92 ni 96 nyina no yekọ polling station ekobo abane ho adwuma. Na eduru ba bi no na mfa nse adwuma meye no se me banka me yes ka ho adwuma ne de ade ntino ya na ba bibi ro ha initially no wo achiri because cost a bank adwuma de wo hia both obi aso be ba mo bi na e free be se 208 no de na me ye kese pa e de boa party ne ye se party ne sikasem nti me fa ne se fundraising and financing the party's activities, both at the various constituencies and region and national. So we even 2024 election year. This is the first time fundraising when NDC. Yeah, you raise on a single day over 12 million Ghana cedis. Am I party? We golden bean. Mukra baby. Okay. And no try on yes, fundraising about 32 constituencies. Wow. I raise between 400,000 to about 1 million. Wow. For various constituencies. And in the Tremono, yes, I who said, Yaba to Abanade about Kwan, I tie ha. Say, be a coordinate polling station, no Baban Hobine. Nedriania will be D. A bay problem. Until you say, instead say a no adrian from constituency one location here distribute no yen decentralize na polling station biano enye na aduane nti eno so no ye make sure say ye benya aduane ama constituency bia no mbetime distribute no bia ko polling station bia na ma na wo no ano no no bia nya bia di example hwe say enipa no bi wo ho no bi o motene mu wachire nti se obi kura betima boa de ne car na se ne motorbike atwene pa ni bi kura mpo no so onya fuel de gune tem nti ano so ye make arrangement and mpanimfo because I it mobilize a lot of fuel so ma eno so ye distribute yi e de eboa ye na ye ba ye no na ye hu ni se enye nipa ni nyina na se bi obetima nya aban mu appointment na wo hwe nso so se de ewiase no sisa no a aban adwuma sese ankasa pa na yete se obehhehye economy no ama na gina ne naso na obi bia adwuma de bia wo de bia no watimi
abɔ ne ho mmɔden no wayɛ nti wohwɛ a yɛreba no one of the promises ɛyɛ ne sɛ you are going to run a lean government ampa nso so no whereas a ministerial appointment timi kɔkɔduru bɛyɛ 126 ɛwɔ aban foforɔ bi no yɛbaayɛ no sɛ kura mi sɛ 60 kura mpo no ministers no ɔmo nyɛ dɛ ɔmo nduru na wɔhwɛ sɛ yɛwɔ 185 parliamentarians na yɛ appoint less than 60 ministers nyɛ obiara na ɛbɛtumi anya appointment ba megye di sɛ obiara bɛtumi anya aban mu mfasoɔ na wobɛtumi anya aban mu mfasoɔ na yɛ sɛ wo ankasa wo nipa no woyɛ biribi a wode take advantage of various policies aban no de ba ɛkyɛ sɛ individuals no bɛtumi aka yɛn ho abom na yɛbiebie nnwuma anaasɛ yɛbɛbie yɛn adwuma na yɛtumi di ahwɛ sɛ aban policies ne nhyehyɛeɛ dodoɔ ɔde ato akwan mu no bi te sɛ national apprenticeship program adwuma wura ne 24-hour economy projects no ne ade no nyinaa no yɛbɛtumi atake advantage na me nso wohwɛ me background apart from sɛ meyɛ lawyer no meyɛ banker ɛna adwuma baako a mayɛ kɛseɛ paa yɛ cooperative ɛna apart from that no so adwuma bi deɛ ɛyɛ very simple koraa adwuma bi yɛ very simple koraa me say I have my own law firm and my other partners I am managing partner so far in the Ashanti region maybe a cooperative by almost about 20 myself so baby or western near the bobo for my baby so we call about to a horn with some bank for more cooperative in the call as one Islamic cooperative when I'm a boy mom be and then the cake I see intino na me hu say any pan pii no hwɛ sɛbe yɛyɛ campaign yɛ ka kyerɛ members so aba no deɛ yɛwi ne obi amfa ne nneɛma na wɔnkɔ office bi ɛbɛn no bia na wɔnkɔ occupy but ɛyɛ na ntimi ankɔ sa nipa no pii na no ɛdi adwadwo daily no wobɛ receive calls bebree dodoɔ na no ɛhia support sɛ dodoɔ na nso hia support na sɛ nyɛ sɛ obiara nso na obɛtumi anya adwuma wɔ aban mu deɛ ɛsɛ sɛ yɛtumi sesa yɛn nsa no kakra na party ni policy decision ne direction no yɛtumi sesam na yɛtumi bua members no ɛma dodoɔ na ankasa tumi bi wɔ na adwuma na government projects a yɛba no ɔmo ankasa bɛtumi akɔpere bi yɛwɔ feeder roads ne other projects bebree school buildings ne nneɛma a project bebree aban yɛyɛ no sɛ wonni wankasa wo company anaasɛ group of people mo nka mbɔ mu a mo bi mu adwuma wobɛdɛ no wakɔ akɔpere nti ɛno no yɛ ade a mehu ne sɛ ɛsɛ sɛ yɛtumi ka ɛkɔ soro hɔ na yɛboa na yɛnim deɛ a yɛnya no ɛne yɛsu yɛtumi de kɔboa na yɛtumi system deɛ saa tɔ so bio no yɛ sɛ wohwɛ sɛ mahu ne sɛ obi wɔ ha wadi party no akyɛ paa wayɛ party adwuma akyɛ nanso so ɔlusu ne position pɛ na more or less no free party no wode hwɛ mpanimfoɔ a wonim mo so ɔmo ayɛ adwuma wɔ party NDC for so many years ne ade no onya lusu ne contest a pɛ no wafiri mu ɔnyɛ delegate krampo nti yɛ to abakora na wɔnka ho ɛno no yɛ adeɛ bi a na mefi sɛ ɛsɛ sɛ ɛno nso so yɛtumi push ne yɛka nyina ho bom ne yɛhwɛ na constitution yɛtumi amend no na sɛ obi a wayɛ party adwuma a wɔwɔ so many years of experience no yɛtumi pɛ baabi de saa nkurɔfoɔ no nyinaa hyɛ so these are some of the proposals yes what they call to the national level na nkɔyɛ te sɛ obi ayɛ adwuma no saa 20 years 24 years wɔwɔ sua nimdeɛ but onyakɔ contest baako pɛ na ɔlusu pɛ na the services ne ne knowledge a waakɔa no nyinaa na ayɛ waste sɛ party ne yɛ deliberate sɛ daa sɛ ɔmo yɛ saa nhyehyɛ no de ato hɔ nkɔyɛ sɛ bi a woyɛ paa ne yɛde woyɛ but party ne bɛma structure bi a ɛbɛtumi de ɔma hyɛ so that at least sɛ co-opting koraa ne yɛ co-opte saa mpanimfoɔ no mowɔ saa knowledge no a yɛbɛtumi acreate within each department no some committee bi anaasɛ adwuma bi a nso wobɛtumi abɛhyɛm na wonim deɛ no wode abɛboa na ɛnyɛ sɛ even though wowɔ party nim na mmom ɛsiane sɛ woanwie ne a obi awie no nti no tam bia na wohwɛ sɛ nipa no bɛfɛli na yɛaka sɛ asɛm asi na nankɔyɛ a anka wobɛtumi ayɛ adwuma no yie wɔ sɛ saa nneɛma no nyinaa no yɛhwɛ na yɛsesa nneɛma mu na yɛtumi ɛboa ɛma no yɛ deɛ saa to so bio mu a mesan hwɛ a mehu ne sɛ yɛ welfare scheme no nkyɛ da nyɛ ayi papa nso so yɛwɔ numbers no yɛka welfare deɛ a ɛte sɛ more or less like an insurance
insurance nso deɛ wowɔ numbers no a ɛtumi ma no yɛ very very effective nti ɛhɔ no nso no yɛ adeɛ a mepɛ sɛ yɛso ntumi ɛtumi kɔ na yɛtumi ka members no nyinaa bom na kwan bi ɛbɛfa so bi ɛbɛyɛ bia no yɛbɛtumi ayɛ proposals ne yɛ nyinaa no yɛtumi akeka yɛn ho bom ne ayɛ biribi a yɛbɛtumi aboa for members because mehu ne sɛ adwuma no a executives no yɛ no ɛyɛ adwuma a sɛbe ɛyɛ 24/7 ɛyɛ 7 days in a week yɛ a ɛte sɛ adwuma biara obi yɛ anaasɛ boro saa koraa yɛ wɔ sɛ yɛtumi hɛda wowɔ some pension scheme bi anaasɛ scheme bi a ɛwɔ hɔ nom a on a monthly basis on a weekly basis koraa na yɛntumi hɛda mmɔ mo fɔm a yɛ a obi kɔ ɔhaw mu a yɛbɛtumi ahwɛ no because me kɔ rounds a yɛyɛ yi no wobɛhu sɛ wakɔduru baabi na obi wɔ hɔ a during campaign wakɔnya accident wapra na afei na wɔpa kyɛw sɛ bia obi mmoa me anaasɛ yi because yɛhɛda ni deliberate policy bi wɔ hɔ nom a yɛde ɛhwɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa obi wɔ koraa nso a yɛwi nipa wɔ yi na wɔwɔ ne da so sɛ bi appointment bi wɔ ba bɛnya na ɔde n'ani ato so saa na afei no obɛwie na ɛkɔdi baabi a ne yɛ motumi hye no na sɛ ne blood pressure bi a ɔwɔ monitor no koraa na ɔtumi nya ho yadeɛ yes mekɔhyia akwa bi saa no wɔde afa ho anya stroke a wɔde ɛhwɛ ho ne nyinaa no yɛ nneɛma a ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi kɔboa na yɛhyehyɛ na yɛtumi de nneɛma tutu yie na de mpuntuo